some about one number 3. I come with the air, I come. And I'm one of I'm like when you're granted beer, that's what the condition is. The soup said over. Akuma, and from my out the tree out of man was one town. So we broke hand. Every quality, never, I'm going to say, that's a beer, never saw that. Net, I don't see so many. Watching for Johnny Tale. What ram? Up in so said to Wasimi and Kosso, and Wasimi and Kosai. Why not to cheer for anyone for or come fra? Yeah, one man, what if I watch water for them? What if I could never tell o se tu wa kumo so konya nya to nyina tanse wa ma pam anu ase ani kra obampa se yantu le dan na so dade di ka se ni ti wante wa ko ami de ka tamanto atwa so wa wa ko ami de dade twade asi so wa o kam frafra Adam abu babudo abe fa ina babu so then now concern say Adoma adi na brikofo efrenye ni sene mu Adoma amane kwa so mai bibie wi na ba sie so ye Adoma no se ne dia ma etan wa bia wa ma etie yo etie simple for transit etie Jean. So sorry, on one people come for. I know be the two for. So no be the two for. David. To continue from what to do for. Yeah. I'm brother here. What about brother here? Olivia. What's with us? ATI. So, Oliver, I have Kasani Kasa, Tosimo, Rani Yukuma, what's with us? Oliver Japini. That's it. Asa. About Elizabeth. Safi, and Safi, a Chamina dear. Sabi, who said here, India for by. Ogu to become ATI to the new Hanwa. Now, yes, I mean, you can see a mass at mine. ATI there. No people for the floor by
fela nyan se be se dem wa de lu so ai or ba ko za he was ka bi ka sha wunu akona yura na ne dia comfort free akom the by the book one man teachers and spine Santene Tracia the comp pay you know obey or say sunsumu o ma bibia to eja said ye tem kransa ye de ono ade bosom entoa ehwe ema ne ba oye nyina ekoso totono it does Dura kaza na susumu batia pa ATI susumu batia the transfer no what I Zona Toya group company Zona where now yeah I see the same around here over better we're not checking for and then I say for 2 months so I find the buyer no you keep on crack Okunyano California na ipetum one man chara chepa ana offer afade a emfata ele boss at the end so muna mo ha kama ana propose saya afade a tu for the chance sai o de dia usaya yen ne sese we say fresh she wants it she wants it push it down she What's that? Say the check. Abwa kasi abo ne chenti. Alentra. Just say and then something the spiritual brother. Obia oneno sabe aka na semwa aye susumu asem waba awanyama oneno ebe bobra aw de be Jesus man anya sabitwa nti amane ne akonya awbeche so otrabeta so susumu wo mu no mane ni wadum kai amfa na masam ema ho sabe susumu asem mefa na masam ko ho mefa social media ko ho mefa sabe yo we can say bia enko ho asama da ho ani say obema osantehe ne askada anya susuma afata ntina ebetwa dwara obonoche ade amonpon efri ho eba abeta askada chen nansa ansana etedra amane a ohono na ese obaye mapi enkoyi na sabe wahimpani na abrabrambe obaye no abeje otwae ofreno atoto sane se wote aya atoto sane ana beje fonobo abuna atoto obesane age bia wo obesane age wo kwa afade ade ba ahia wo de ba osante ho ani susuma wo de ba boa no ani oman no kwa se je afade sitie ubise konya se ba ye ani matiru akabe wesme mpene wesi ode we ni man pi asai nti ena wo bana bo bia kutawa wo nsa odibre no aye sonko antusanse wo tusanse ya wo yan ba tuase na no mi tira ha kan se wa ma obi na nse ya wo man se me sa ka ti obi o ana wo janso na kaka wo fre o ni sai ni fre ma wi mo ba so anya se wo be kana no fafa na ya ka o ane me obi ti on kan na me ba me ye me ama kuna nya okoye me no be se ko yan ma no sa no ye oh e problem kan oh adama oh dabi o something wo ye kwa no something prawa e twa bibia mu na wo de de sabio ya ba ye kankaka nanso esa sesusun esa ka ho nti ye wo ba no menfo a wo de ba ye a mo hu kwa ya mpa so me ka bi a kire mu
man start to studio dia ana de ana koda mbele boss ya go fra ani brain I call the way, no, be I as was Susan. A bear crown, that's a one channel there, a fatas or yet. How many body are? And then what put the Dr. Brem Japania, make him mamma. Until beyond the so, no, non fat, the Susan Lebois was at the hand of someone, and Quay, maybe Bianso, and what, not Santa Mine, the Susan Potato, as for Santa Hen, or it, on Monochi Free or come by, all about it, and Chabaye. Our dear boy, a Cobabia, Obiano, and Susan, and Yaho. To our bar, the best of Drama, competency, non civiction, the freedom, far Amania, and Emra, and Susan, woman, Egba, Nafasun, Santana, Santamai, Yankoso. To Guarama. ATI. So, to Guarama. so, Chris on Consina na answer be yes so. So, He said enough from a panel been a preach no ma. That's a road is up in a moon Macunaso. That's why she can't pa. No, be a yes so. so, Let me the pass one my pint. I'm an anchor. Yeah, and mobile. Yeah, great to it yet and buy the Basia and Casacasi. so, In Casacasi cry. so, Bisa munsa muno dudu no ana winning for enterprise. so, Ba mo nyin asante ba me fa so ba asante man mbetru ya motase na makuma eti ko mu enne ehu die wu ni nyina na dudu no ana ejina mo mi ewu so, ko ba sei na se enya konfo no oba enyina da da wo be buru mpaibo ene be jenchi se nema ateka mu ose ebe nyina na nsanka se be ya ba buwa titiru etwedura na atima ba koto kama na edi amaye da wo be buru ko ba entimi kasa kesi entimi kasa bi se ni mun se nya na eka ni nyina la wa wa na ene wo de enyina emen ba enso emen da wo be buru na ba esro so da wo be buru Manapai, as if being so, Nisha, celebrate with me tomorrow, and put hours in ATI, so, ATI, so, ATI, for 1 year done with record to bring. so, why, yeah, and record to me. ATI, Done a fresh now to Would be a crowd. Tana, before the Vasa. To do so. who did a band idea reward? And the whole year reward a bank. ATI, You're better, one of the teachers. John was over Bexano, one name and the Chiras and mine. ATI, Saying, and she said, if you're someone some brow, she said, Mammy, and no, I'm saying, never to be to Mamma. And she said, and you also want some hours, she said, that was a very bit my young. ATI, Brother, hanging said, was she said, I can't remember your take, and she has Masa prono yo so so ti share no e bi am chere kan osu ase ni nyina kan osu ATI, e confusion no do now what they are ase no na se no and aba be say na aba be do su ni what man and aba be what man kan o no na aba be do su a o kan o se ATI, what me have no say and go fi nem ya sa bro hu ne se ko fi ne nko emra na yi ATI, Umprofo afade amampo ese na de dia ku efeti afede e besa de aba ya ko ma mo po esi a ya kan o ba na fede mo se ampa o so mo de ba o ba ba ATI, Yes, man, besi o tin na de we de anko ba bia ku efeti e besa de aba o mo se no ma mo se we de anko ba bia anyira nto be sa de wan po ma asamba ATI, afede o mo kan na de se de afsa ku de nto bibia nu a won ti aka fom de ba ha wa fa kwa na frɛ ebra nto so jama we de konfo o jama wa hwe pa be fa so be fro wo mu akoya frɛ
akoye fere wo bi hu fere nko anaji wa de akoye fere de we de na de be abontin so asem fere no ko de from omo bebro Yo. ATI. Santima kra wo mo wona de ma me santima ne kra yewura ho de wo na wa na de ma me Yo. ATI. so na de ma me Yo. fo ne de ma no Yo. wona ena mo so ma me saka yo so ne yewura nsaka santima kra ko se baby ojina se no sabe asantima kra nyina so na de ma me dia na che se wo udi bre wa santima mo so ma yo ka unze ulwa unjina we santima kra so na de ma santin dia ne se udi bre wa santima mo se ujuma di eso papa ATI. wana mututu akonya na se akonya no enya akonya keto o konfo konya moala na matutu na se Yo. ATI. yes I na me media de na mutime de kwambo ache kokot obi oti sabe mutime de ebusuan for kwambo ache oreye Yo. kwambo ache mo ye obetisa akonya we so e fana kokot kwambo ache to so no man tra no matimi na kokot ali ATI. na we nya akonya to na se evida Yo. ATI. denti no se basa na ye beche mo jabade sei nya sigadwa mode ma Yo. na fe wo baba za na de otina na mu mo abusuan for no a mo de akotwene se wo ni pasei wo disikadwa ama wa mu be disikadwa aye wa santimemu disikadwa aye o biese afane nyina no de denti se ama na mo busafo mo tutu se parase timi kokot aditi Yo. ATI. ebi na nra wo mo ya se for wo mo ade kwes masifo no an kwe eno ake SABC bi o ade Yo. Yo. so mo ya na baka ATI. Yo. na me kasa na me tira no dia ato sire bia ba bia wo se ya nante Yo. bia abre wo bia wo se ya ma obre no ati dia Yo. konfo wasam yen kan dwom yewura on kasa tintini o dwom fa ho o ma obefie ba bi o faso a betete wo ba kiro ya yira ya teka bi ni yinara nsabeka ama moye tu be shawo ti sunsun na ba we da kai da chi se de konforita mizochi a kishisha sanani ATI. brother se ni mo so tu kan sa blewa mo ha abrowa ni mo ha Yo. ATI. ya o bai yewura on ni nkwa nkolo faso a ba ya ma mu moye tu Awa. ATI. ATI. yen se wi a betima yi moduma mi nyina ehia so mo etu betima yi Yo. ATI. so wi bibia ansa so no jira na ba ATI. owie omuye tu oye ama omuye tu omuye tu no mu sa mpa omuye tu a ansa no twa no Yo. ATI. Yo. mfena ofiti azomuye tu awie no afena santima adwuma no o sha ase no ya ma bodu ya di mo di sunsum no ko di sam ta me bre no di otu voice odu apa konfo odu wase e kura konfo no enyi bi ni kura le kura wo nyina me enye bi ni kura no mo ha Yo. o ma papa no ni na aka no so o ka sha ATI. aka no so be sha o di o ma mo aye du ni na aka o bi e kura wo kenzi ano so ATI. bi afa no be ba Yo. bia afa bia beba na mi show no fine ko me yemra to se o bo so ba na nyam na ntse mo ATI. na nyam na ntse mo kura ya fe fe de enya fefe de ye be bia ni asi akran ni na chese ko bo no chini na so bia ba bia ka sa na hini a e konfo na chi konfo a ya politi se wa di tuma pasa na eno enye be ATI. enye ba bia na okro ye be bia na akọ nye ba bia na so okro wachi wa de nso se bo abudro woni wo budro wo ho aka wo ho ni chi wa de nyina woni hwe na ko be bia ngwe no chi bo abudro wa ka che no
Ọ̀nàchí wo buduro wá ká jẹ́ nù. Òtúnfọ́ ọ̀sùn wá ká jẹ́ ọ̀bẹ́tọ̀ àpapọ̀sọ wọ́n sá káìka ní wá. Yam. ATI. Ọ̀nà nìbá. Bìpùá nìbá bìpùá. ATI. Simunhwɛ yie akɔ. Simun nso mumua na santuma enya kamakara. Tumfuo sɛ ɔne kumfuo asɛm deɛ ɛnyɛ asɛm ɔka amakumasefoɔ ntoma enya ɛti bi daabi efi asɛm nkyerɛkyerɛ no ɔne nipa koro bɛfa so ano bɛkasa. Papa ne wɔ hɛ. Bisa tumfuo bisa papa ne. Na wo kɔnfo gya wo to pɛpɛ na hɔ papa ne. ATI. Ade oba yi ya kura na ga gya ne kyɛ wo. Alaru me bi refri no ofa ntoma kama de nso refri no. ATI. Zone. Ade ba ku obi a ɔno a wɔ so ɔde kɔ hɔ no ɔno no. Ɔtam ba ne de kɔ hɔ bɛbɔ. Otu so obi a ba ne ɔsɔ ɔtam na de kɔ hɔ. Odi ni nyina ka mo. Mre ni dura. Dura ɔbɛkyerɛ ni nyina. ATI. Yo, ho hyɛne de ama wo. Nsusuma bam. Nse te ba ne no. ATI. Yo. We de wa wo nyo ade. Wa so no na tete no na wo hwɛ ɔkama na me di agye. So abayi ta na kyerɛ no nyina ma. Mino tumfo ɔsɔ da ma tete no. Abayi sunsuma obi a pata echi na ne kama. ATI. Na mo se we na ye no asi pizza no no ano ma ni nyina ɔde hwɛ. Sinchi oyɛ ya na nam so da ye. Mo se we na ye na. Isi kosi nso no se na kwanso ɔno. ATI. No and we dey mo ka se na fe. Obi kɔnfo. Zibe na lebe de kuna. Ura adamu ebu obi kɔnfɔ anɔkye bu akyɛ ndika. Obi kɔnfo anɔkye bu akyɛ ndika. Obi kɔnfɔ anɔkye bu akyɛ auto subienu. Auto subienu. Why? Obi kɔnfɔ ndika yi dada. Auto subienu. Made ka sɔn pedu aha. Ɔno bɛ kɔsa ne ɛdisɛtu. Obi kɔnfɔ anɔkye bu akyɛ auto subienu. What has been your catch over? You go for different club. The tono, when more year, and sell up his woman, find a kind of home. Well, then you don't really walk home. You don't be a chain, Yama. I don't need just at my home. Say, I didn't make my master at Regina. I didn't make my master at my Kabumaba. I don't look over your home. That's one among the very best see when. Ade owiye pa ansa be do asatmemu no no go fa ye bibi ansa betu asatman ageka asatman bomu acheche humusuo amane nyina sebe opesuo yie jenese asai aso ifro obi oyifri ho eso so sena na mu ansa satman hu se ene wura kese ampa ansa na sebe Lukofo, obey Satman Kra, and that's just Satin and Sack. As at mine in the Ura, in the Bako. I toss never do also. And the Ura or catch all. Said the Asembira, the Atosibira obey, or Presoaba, and also people for those people. Or the say, the SFM Bira said to us at Mazusu, Ejina. Nasabe, unya ususu di akwa Satmano, obey the Tawachi. Satiman, Satino so no Nima. Onu ni man or Yoma, Fabiaso. Tina, Ura, so no number 2. Look up Unya, Ushaba Sabasa, number 2, a chop, the Rasil. But that's the Pridana. Exactly. It was always that. The Osra would decline a beside, and no more in the other side.
anɔkye mesrɛ otumfoɔ tankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ ɔhene a wɔba yi mɛtu no fo na makyerɛ no kyerɛ pa maanyɛ saa metu otumfoɔ tankɛseɛ otumfoɔ akyerɛ me ɛfrɛ me Nana Nkansa agye akoraman hene ɛkyia me panin no me mesrɛ otumfoɔ ntankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ me wura wɔba yi mɛdi ne ni mɛbu no mɛma no fotupa me wura sɛ maanyɛ saa na metoo ntankɛseɛ metinte Nana Kwasi atwa ahene ɛbɔnyamɔ adi mesrɛ otumfoɔ ntankɛseɛ ka sɛ me nana boakye yɛ ɔtɔ so mmienu yɛ a wɔba yi mɛdi ne ni na masom no na mabɛn no na masiesie no sɛ maanyɛ saa nneɛma no a mɛdi otumfoɔ ntankɛseɛ ɛfrɛ me Nana Adu asɛnso a ɔtɔ so mmienu agona ankɔbea ahene mesrɛ otumfoɔ ntankɛseɛ ɛka ntankɛseɛ sɛ kɔfoɔ panyin a ɔba yi mɛtu no afutu pa mɛkyerɛ no akwankyerɛ pa mɛdi ne ni sɛ maanyɛ saa a ɛtu otumfoɔ ntankɛseɛ mene Nana Kagya Agyama Agyasi a ɔtɔ so mmienu akoraman hene gya asehene no mesrɛ otumfoɔ ntankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ me wura a ɔba yi mɛdi ne ni na makyerɛ no akyerɛ pa sɛ maanyɛ saa a metu otumfoɔ ntankɛseɛ me wura mesew Idi Nana Adu Mensa ɔtɔ so mmienu afoma so hene akoraman hene Chidom hene me wura mesrɛ wo ntankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ obi kɔmfo anɔkye boakye a ɔtɔ so mmienu a waba yi mɛdi ne ni na mataa n'akyi ama yɛasom agonaman ama bi aka asanteman sɛ maanyɛ saa na metom ntankɛseɛ Zera tankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ me Nana Boakye adɔ akoraman hene bonkum hene ne me mea nam saa yɛ mo ase Nana Nɔkye abɛbio ɔnyɛ no bɛbɛbɔ so mpa a mede som no saa na yɛwura so a wɔba yi mɛsom no firi mpa sɛ maanyɛ saa ɛtu otumfoɔ ntankɛseɛ
So, many Japan meal out of me, because former. Now, obey, soon be a service of Pavia, the vessel. Put to be a 70 month of Pavia, the man, making in a band. Young is from India and Saka. That's my Nessa, now 10 times here. One, Nansa, one for so say to 2 hours. When I do was here, I work as a was there to Unu Premier dog. Una Yumuine. Unu be one for nature. Our dependent Penuabe, or Jabo, dear Japim, and up and tomb. I don't know what I know. I made the edge I didn't walk home. Something the young Kuno. When I go with it, who depend your home Kuno. And then I would have to dress under my was there to one tete. One Kuma. David Yankuma. When I my one for a year, push him in some day. You are saying I shall see. Nine granted your way. Nanson said, why if you're paying? I said, way, it's not what you said. Nanson, what you say, away, about 20 to me, Silvia Melina, and I think I said it to Jachia, and as I'm no way here. That's a minute and very as I want something to never one. But as I know about it, I hope I was so much as I will. Who's that, Papa? No to Papa. Said the only 3,000 now. Tiam one, when I 12 rubber bank at the GM and the Jabretta. I discussed the company, but woman, I talk around now. What's Usuma? When you put your in said to. And yes, Usuma. Was to Pamu, now bumped it to the cook. 2 months to the cook. Musum Wabedra. When it's Anthony Yamutria, Santa Mana Paso, a black one could do in a chef radio with him. Chef Jessica joined him. Eddie Mansam, Mardia Wani, and to which way who blew to not play for young women. And I enjoy the young man and Vantra. So the control was the guy first row by it. And I myself go, I write it up one, and a quadruple, or come from. Place Antenade, Tracingen. Wasadi Fogunya Guasio, Place Antenade, Tracingen. Potocoine Trace, Globiane, Tracingen. Potocoine Trace, Globiane, Tracingen. Et ma globia, il y a un moment de Cotopingen. Mais mon globia, il y a un moment de Cotopingen. À Santé, Chantrochmo, Champon, Fungen. À Santé, Chantrochmo, Champon, Fungen. À Santé, c'est beau, Soumandité. À Santé, c'est beau, Soumandité. Robia Santinade, Tracingen. Robia Santinade, Tracingen. C'est du Kim, mon dîner à Vissio. C'est du Kim, mon dîner à Vissio. Moi, il n'est pas là, c'est du sauce, Supani, la Gabakuma Sikapobano. Moi, il n'est pas là, c'est du sauce, Supani, la Gabakuma Sikapobano. Bigna, c'est bien, baby. Oh, Bigna, c'est bien, baby. Eh, man, t'es dit, fais pas de me faire, Tracingen. Eh, man, moi, t'es dit, fais pas de me faire, Tracingen. Je vois les toffes moyennes. Je vois les toffes moyennes. Oh, tu m'as tampon, Fungen. Oh, tu m'as tampon, Fungen. Oh, Sony Cloyos, méditer. Oh, Sony Cloyos, méditer. T'as quoi d'aller à la séding? Eh, t'as quoi d'aller à la séding? Et puis si bien, comme là, tu m'as tampon, Fungen. Et puis si bien, comme là, tu m'as tampon, Fungen. Et t'as quoi, fils et flambeau, de me faire ici. Et t'as quoi, fils et flambeau, de me faire ici. C'est tout toi, mon dîner à Vissio. C'est tout toi, mon dîner à Vissio. Oui, il n'est pas dans sa cantine.
tinkyerɛ bu akyi dan kwan sɛ wampem sika pɔba no wan na bi nya sika tinkyerɛ bu akyi dan kwan sɛ wampem sika pɔba no obi nya sɛ bia nko beebi obi nya sɛ bia nko beebi blagwa bakan na ne flampo dɛmini fɛrisi blagwa bakan na ne flampo dɛmini fɛrisi mema dabi dɔ da kwa yi adunge mema dabi dɔ da kwa yi adunge yɛ dɔm na ne yɛ di akubu ɔjuju ta to tumo champɔn nufunge yɛ dɔm na ne yɛ di akubu ɔjuju ta to tumo champɔn nufunge wɔsaji fogu nyagwa singen wɔsaji fogu nyagwa singen okura santina dwe tina singen okura santina dwe tina singen wokura ja to pɛlɛ dɛmɛ fɛ gu nyagwa si ajumna cɛbɛmla etie otumfo Islam tankese kan tankese sɛ menanane kɔnfɔ ya moa menanane kɔnfɔ anochi nana kwa macho di kaye menanane nana kote champion ye menanane nana fremba no cha bebio ye menanane sompa kɔnfɔ di sumo ade titira santomai ɛna me obere kɔnfɔ anochi bo achi am tosu bi me be to aso otumfo kɔnfɔ ni me odi me firi akwam ɛna bae na titira santomai ama santomai ye se de tie mesum sikadwa mesum santomai bitawa so ni mo nwa hye bi so ofre mi anopa awia o adimreo anajo dasomo meba bisua bi ya de se wonem chichire boa na be fa chire na adonfo tu santomai so sa na ma hu muso ene wa yi am ye ntwi amfa ya tamfo so ama santomai am koso anya kese anya na ma am to ntankese
Rashid Mansa,
Yes,